wabusiafo ene nso bio Nyansapo badwafo ya tenase akraba magye medwa ene nso Ebebuo bani bio edi enti ne bube ebe ye difra asem ntoma ye de kasem ekere obi a otebe eno nti minya ebe ni busu ane mo ene menza kamanse oba mprenu mprensanti obo ndi mate ti na meka bie na opani aka ho na be ma da wo ma won so de sen from Kofi no abrantie wona nyame ma wo ye hye no ananye wo no abreso yo no no shall promise ayo me ye ne no ayo o ja fo yesempa ade emre bia ma hada nanso se krocha masaka hayo no hie sirem jata no ho sara hayo asa oba wo to akraba edi so twa kotokoti ekocha pesa osini trase omuduru ha o mo apem be ma wada wuruma ede na mo de masante man ene Ghana man nyina aye me dey say de o kan no me dra ne Erika Wiamanse ba me sesa no na amanse ba de o body na kwese wasamempe wa mama koma ba yo na me firi be ko ahuri enti amanse ahemfo ena aboabo ma no asem se me famra Asante man ne Ghana man ene ahwefo nyina ayo enti so mo se me ba na mbeto abrante na asema me nin kan misa ne se on kata ne nti amanse makata te abra be mana kata ehunu de yi me ho aka no kure pa sanse na ya nso dae oh me kwa yi ase akobon sa be fia be su de ka be kwa che be fia be kodwe no kure mpanifo se sade sa ene ehunu de yi wo no ane ye pa be hunu nti so ne chichire boa mpanifo se sabia kronto sabia nyado sa homa se tina se woto a na po abam ba de se na bobra peso ne edi so ne konsu oh minia aswa wo kan de ate de odi ni medi agro no sabi wi ase mpanifo se ayi opemfo obowa samano sanse wadi mpabro na maju ho ya akura adana botra be na Ebebuo si jaso oh sabia kronto sabia nyado mpanifo se awoma wadi nsuo mu kan no onum sufin nyasam na aba sabia buru kwa abofre kadisi bran kwa yim apusu na mabofre bo tikwa yenkan ni wachi a osi agro na ede kotokro do apoma osi so obi anka na awomo no asem mintia tina mama wale gu anado na asma wo kan de very funny say wa bo bra ya na ase no wu ye abusu ahweme mam be komeko bi ntina ma hwe so amombra mani ba mo so no ani magu ase ene ye konso na aka kira ja maade samampon apotobi a ho hyehye zubi mu areho nko a me na ata ya wo firi be ko ya huri wona kan ekukunyumfo wo so okukunyumfo so wi asase tondi a da chi wu he na obeda Ebebuo no busafo ne wu mai hu na mane ekwan wale ebewi abobo no kwa nche so ya berefo owu na sam to abusuya sabia kronto sabia nyado abomo okua wo se e man komo denti nyade obeso nkwante da ni ye mu ntina mese mefa bofo yonko apotokura na afi wo so be kwa ma kwancha ajo to bi tu kotinu antunu bi wo se na yetia ye pansa yasra abo akotere wono nso semensin sani na Erika Wiamanse bara no se bi abo akotere na obeti atonkunu no mu so me ko na osinkunu no otonko eno chire mu sen ye se bi abo akotere wono oda ho bi a obontirinko enti so wotare amena bia no na yo agne se bi obeti atomu a nim na anim ni ntira ono na sa wosa no nya de obeti atomu da sara tie emerika sia na no mantimi ampam ne samampon sabi mina na ata ono na ka kire me wose akonhoma wo yi akonhoma bo wo yi enti se de nipa mienu akosama mpom kwati amango de ofro amango no akoso akwati no osuro sa de do gya se osuro ti se de wo yi akonhoma ne isu na de odi ko diga su ya eho na gun se aku ne se ba bi anyo afra so bodua mu sa bere ye mfa na se ko se akonhoma te se samampom dua ye nipa mienu emfa sisu dia samango nya mago nkwa ne se samampom fa ne samampom dua de otesuru so de wo fom na de wo fom so de wo soro yankuanim okusiba do wosana mesa kusie bom nyado do amfa da kro pe na twen ye sto begun so na to mpane ne buru o hene ne se de brofo na de fra Asante meba mema ya to fa ya no den na asesen apra sto begu na to mpane ne buru obusa mo ya sempa wo de agye mesem okay bu fresh anan na what did you Nyansa ho menyintu fa foforo sha ade na ba sa kire jama sinti an ntumpa nai we no nyina ho na go tum futregu ye na kura da mpanifo se
akyeremafo mienu so mkohia adwabɔ ase a obede nkonta ne ntumpan ne di omo ho nkomo nya de abati bi da fidipa na yi abo nkyɛnkyɛn no a nkyɛnkyɛn no a ntɛntɛn wa yanku ya ni ewe akokɔ ni na woni milika no woni di suja tu a na gina so ne yɛde ngina ntɛntɛn no a mpanimfo le sabi akoro tete bi nya do me aleke wi amamense yeba ma yese dompe kwatere kwa mefira benkwan ma tofom no odasani antimi anwe odompo twa abrabia ono so pe bibia awe agu ono so antimi awe na wagina mo abesi ho bo ni prepre wo na betimi awe dupu asiafuo so na atutu mafuo so atompai sabi akoro tete bi nya do mpanimfo se apete bia de tiriye no ono okwa de die ohia somofo sabi akoro tete bi nya do se bia furu tiri mese obagwese mu no ntu kwa akiri so no o setente para no chese otipeno ene mi nua me na me ka che na amoate amanse ba na me ka kire wo no so bi ka se o se a e ma ne nyode bia da sabi akoro tete bi nya do na so se mu ene no mo na ato be me so wanya sika ntawa na no chese sabi eburu uni wiase nyina nyansa empanefo se sika di ntumu ani nti so sabi so okura pema na atimpiri di opedu na wo ha kura bi nkura won so kopre opepe be da yi ukura pemu so na ja pema na mpe ana sa okwa sansa kire so na de sansa ba de sansa hia munua na munua na se wa no ntene de obasa me nkire okasa yi wunya ante kasa na kura wo so kokọ hwerema aka ka tere ma fe na usu apa unia na wo se asam na bantie o na kanya se bi eburu tipa ne anamfo sabe enka ekowie no usu apese bi wuni ana wo se na dwo ne ya na no kakra tosu bi wa meti afiri de wanyam matibe mana ya ku ani mu amanse dru so sabe en wiya simpanifo se abofra ne nsam nye hyena ana onsam wode a ana ebu nsam na me nua bibia ni nsam mo wonsam enkure titia kire unum se wa na ha ho utitem fikira ne pa wawi wotete pono kire bebrebe nso e bo pomba ajana su buro bia so mpanifo se ye fana kokoduro opincha ajana so na abete se ya no bo pe me yare ke wi amase ba me kokonye maduane bi na me se bi mabodina kwa akrombo obesin ahe no wanya he akoyare mbia na se ba bia se bia kro tete bia nya do ba bia mo sifo atene di asem no besin suo mpa ho ayi ereke wi amase ba papa ba fo wi ya wo akomadan o ne kan wo se bi wo mfira asantimantum afufu amie besin ma pe da Messi atachi wase sama kwa yasi akobon sa be fia be sek mo kwa che be fia be podwe no ye petetu yanku yanim sabi penifo se otu petetu a wakora boda no wase no adent na otu petetu a wase akora bo otu petetu a wase wakora bo tere se sabi ye to aboba ma asefa kukum na mpa bra fie ne fa ma akon na kokum pete so dia abo pete so asantemem ha yawe tu kum pete dia na kese wakora bo no wase no kwa abo pete ai fene kokosechi ona de potokasa mose sanitation tankase ona de ba kane ofane manye frifie ko wuram enti ona de ne ahye mra se yenku no fi se wo boa mampuntu ekoso ono anso sebe se rotwe na pombo no obo no hu dia dada ohina ni manya akono ona ma yebu be se ohina wontie futo no witakrabo oni tri takrabo oni tri pete hwasa na yeka iche ni tri free se dia o se takrabo hia ni tri se dia o hu se akwese mira fifiri asumna so no yere hwie nyeye yo abusiafo madawruma ma me penso bi ma me memen nom na yensa emetro mo so montwe me nko ba bia na me mrem da mos yo abusiafo me ko ya masama ba braso se misato ayirmato sumienu amanse musempa yo penere to aso dia ene esabi mpanifo se sama obugu ba de hu no nya beduru anye hu bi ana kwancha bo friends sabi o ne de ntina ba dati mpanifo se so de abufu sam twa dunsire su nkwanse a ohwere wo so afo kwancha bo de na nwa wa hu ntina ma na anye yi bo de beboa wo de wota atena sie ya na ati nsumu bra ne ode pa ye fa nua nkwanse efu emu a yetwi na ni nyina akosi adaka mre mpanifo se sasira hia kaase apapo sabi so bi ko ba bi no wakra wo asem na no ode ahye wo ko twa mansa wose so be fa abo akechidi abofuna ekonkuro to ne yam ana jebre kukunsu be hu amasi adwiri akoko be bon so na obreku na tente to tietia so to mpanifo se ye no mansa mokra
Tenten to theater to go see face so first year some so. Tenten to theater to ya no monsa no. Ni e fa adwa. Ah, na no say na ta me bi. Oh, ade kura me abro a. We papa ba fu awi o wa kuma da when the kai. Was say sabo asomro bi so to nsa bo car wona nkwasi obi. Ah, now Sebi across the same yard, but if was it Equatia, would you attend to a chiqua? You come a Janet and I board you. Sir, and our main country was a Sebi, Yachuasi, was where Chikuru. I would hear you also suit and general as a carving back. Oh, they said that would penny forces said that would say from a groomer, as I chill when you are grown. Young Pamon can't say Jeffy. Oh, Sebi across the 7 yard penny forces off market and one to none who's into them one to know. A Sam never back into a car 2 fee. Oh, Nasia, now I grab one in the cuisine. 220 years in the Yasa one I do. Oh. And penny force open putting here, I see what I check. Meaning, your best was one I don't care so long. And then I couldn't penny force if we more beer dinner and come up to see. What time for an arm cousin? Me also saw me come up. Oh, Sabia across the 7 yard penny forces, or she'll craft for our show. A young woman asked for craft for. Now, yes, if we yes, no craft for count. Oh, bonds are pioneer, that was it. Oh, now cook your master quay your months out crowd to funu. No, me and me, I could in point. Hani yani ya munyamfo funu no kotunu fie prekwan. Adwa megunsa, ani abaje tradai. Oh. What's it saying? Adwa megunsa, ani abaje tradai. Anu ya dia ya. Usia fo mandawro ma, ni me bo hanu mo aye. Muni wakroba jibisen kame makwai sa, nanso to da na so di bi yesidi. Enti kame nyiso sa ni ma hosu. Enti yakwe ni mo to dawro ma na de. Mo fancha me na de na fa hu de da ya chiri dua mesere mo da mo bi eso ko bokro na ma me bi si na meba na kra de holiday na man ma ba jimani so krofon si o ma me kra mura fi o se na de wa de a mesere na holiday na de me chiri dua na me tu bia me yanku anim ne fa bi nya siri ante ebre so yanku anim a ya fa bi nya siri de akra be wonti na no benda na ka si hunu yanku anim ya fa bi nya siri de mpanifo se wasresere fo se wose yi ma asam na to manadwo kama nyina kwanta so embre na eja afiri ama enku aja adeye na sabi across 7 yard nka dokunu pimdu ka ho ehon nam ne ko biti sabi eburu sabi ade na wesi bia bi hu mere wusi kokasa wo ye de hye oh abo atete ne hye ne san hye dua odum enso osoro ne asase ye fo ne dindi yawe no wo ne bo na ma ne foro do bra nyina so wo pe bi asi na wa ye so ko pe bi asi minua sa wo kira bre wa dura wa na be kwakwati ama no fi wo adu busa fo kura no kura wa nya samu anka na wa so ye busa akwasa na be nya samu anka empanimfo se obi ampena fikira hahai bia benz wa ni tua no na etwi oh na me aleke wi amase ba sabi ahokira matom ahode be de na ponche fu abaje se me amesi ya atachi wana kai wasi nsu odo wo no na ko hinam ende na kure abo abere kiri ba wasi sabi won kofo obi yere ni agina ye frɛ na obefo no ama me no onum sese wasi yere no oh okona tikasi awi adwa na wasi emre sabi aleke wi amase ba aha ye ti ayebu benye se bia bibi ne yapewu na sabi mpanifo se abo asre wasi sabi nye boro bia mu nsuo kakra no na be me no na emu aye krofon so aduane ti na da hu na no ofifim no eno yo kana obo akutia ye wi a me no mi no bi kan yanku anim ana abo atu fra katachi wo se amansa me hwe obofo na adi mawu on tante no oh apete bie wo se wo soro nkura ba wo nsi fom da adaka mu ahio ntu obi asusu kira ho ma bere betena se na betia njekom na bi o dikoti anakura sa yei be ma fa be fufuro bra ene eti fo me se mo do be cheme ma anya ne se anya yi to da na oja mama je musa be ma fa be fufuro sha nan media no na sa ai uba ko ka ho adaka mu ahio no adaka mu ahio nti adaka mu ahio asusu kira ho woko de do we menyintu amansi enkwani waka asma ma mra ho ewiase mpanimfo so hoho wonso afunuti wonso na wi akwa asabi na ni abo oh minua na jima kokoko ye na de ne koto kra wonso duru krom na anim krom asusu ma ho so oh konfo kwa kroni wono so bodem ye to kra me se jima kokoko ye na ye fa no koto ye kra na kra ye to da se menka se kokuno fashira wano asa ya kan kasa ya wodi kan ni pebiti ase pe kusa na mpe no se jima kokoko fufu kutame a na de ko bia wo kra ye jani ko na via na de ya henie
Hey, na so mu na mfa de nsi ana wotena so bi. Ena me pese me ka me ho. Danfo ana ye se ena hwe se me dwantoma gu. Ena nyem mfa nche me. Yanku anim. Ewe. Empanifo se bode kwa ma. Wo se wonim se de metie na akotwa me. Nya badwam na begum anim ase. Da bi da. Minia. Mempena man santintina me ka kira kokko. Sa. Ani me ma me ya ye bo aya wo akoma dan sesi a won kan. O yesa bi sa asem sa asere o ka fo tiri mu a sa na ono so ensene na no. Mini na wo mesa wa wase ma hunu wagudie. Ni oni aguro bi. Le se wi ase obi anso nim kwan a aboanwa san efa so foro hyen. Kofunu wa brantia me se me pe wagudie ntina mfa awenko. Oh, awura mu koto. Wase sabi ne ho aya tache nyina firi super wa nya na muntra. Minua. Enya me ye yemu ntia o. Ene me kasa bebrebe yo. Ye nyina ye yemu ntia. Oh, koto ba fe o. Wase sabi nya me nko na bo amiame. Oh, minua. Empanifo ase ba bi akokon kosu aguo no yetoto abo nko ho. Ndi se da boda de to bo ko ho. Meboa. Ebe mu bo mu ni ye ba bi ankosu aguo no. Yetoto abo nko ho na tetia. Ndi se ye krokro di a to bo ko ye ya confirm de ntonko. Amanse boko de. Boko. Ende kan ho na ne. Mo ye ni ma peteti bo mu fanche me ne. Ene ho ho ba me so no wo fam. Kan na madi onu djuma. Na ya kan sentin ma twi mani no. Na krobo je men sesan. Yanku anim. Ewe, mpanifo se kirase ya mamoye. Mini ya hunu nsa hohora na ne mpani to nsa di o. Ma hunu nsa hohora. Ne ne fa wo pani. Obeda hunu nsa hohora ne pani akodidi. Akora hunu nsa hohora. Ye ya ne kani. Oh, be ma na obehwe ya ma hwe ye. Abofra. Ene se ho so na mmom boden. Ye, wadama. Yanku anim. Abofra so nyinima dwale na nyina furu so. Ebe wo ye petitu. Amanse yanku anim. Sabi akron to sabi nyaado. Empanifo se uti so a ye nto twade amfom. Eno se ye petitu. Yanku anim. Ele kya manse ba ma ye ko twa manse ko biansa. Ni yim twuna no gu abota so ma bobofo ne atwefo papa bi ko hunu di ahohore san ko fie no oyire no mba. Ekodi namkom. Na wiase empanifo se futukuko nini. O pe da breti do ko fa ko twa manse yonko no. Eno wo kire mu sai. Ya mi chemre se sabi uti kurum na se wuni ahodena na wapo bi a sabi asem to obetwaje wo enu ti futukuko nini sabi so koda ko twa mansa fa kon wo a ofutu wo ba bia ko twa mansa den futuru wo no so kokko no ho bia wo ho a sabi nya de abofra bia betua ko ho no ma ko yindi na de agoro maso yanku anim. Mini buafo ntia na mini wo bia ntram se mini aprepra agoro. Oh, ensu ya enim nam no ya fam nsu afunu. Wo be wo so woni de ntia. Mini buafo ni mini so mfo ntram se mini aprepra agoro. Ba yen kan sa. Ebe no ye fa na se wo fra ntomago a enya aprepra agoro. Sa na be no eko. Enti sa ba we mfa ma amanse yanku anim. Ene me maame amebio ya wo bo amai kwa amai wo ne kai wo se wiase se atomo ntoma mu pia wo yi kire be ma yanku anim. Ya konko se wo babone so a ubu gvetire bedwam Ebe no fa de bi wo se wo babone a ubu gvetire bedwam ubu gvetire bedwam wo kire mu sei oba na koka asem abontina wode aba na dom di na kire no oba ya wo se yakwasi woni mi se de meti o de na ye de tonam de no aduanye de kura mi ni bi no obi ahu ntwom se woni kapre sara tenti panifo se wo babone a ubu gvetire bedwam gvetire yemu eno tama o kire bi mu no wo babone a obi kan tuawa se wo babone a o gvetire dadi wo babone a o che o gvetire bedwam mu mfa nsipi na mo ayen ye amase mfa nkwa nwan sa o traye ne wutumre ma ja wo sa ko fu na nkwa so ba ati yanku anim. Mena na subonten ya ofiri bekọ ehuri wona kan wa sisa bi wonu mabua no na wo kire wo ho akwan na opem pa ma nsa so where ya opem pa ma nsa so eno kre what did you nyansa ho chese wa pem pa mpa be mo da woro ma de da ko se ya ne fitri na we he so no be junta fana furu so ntisa na se me kama no obeka se se de bi ga kan na wo mre no no ahun se de ene adase bi no che de mo hunu ho wantimi o so opem pa ma nsa so na mi se ga pe ya na nyina ka te wo de wa pem pa pa amanse papa no wa peja ne nsa se senkene na yeso ahenchene dia nko no ade ama o hu se sebe ewo bi na wie bi obo hu modin mo ni adwuma be ma wonso be ma be ye bi mo bi se so waduro kakra kakra obo hu modin abrante se wa ko se manage ho why
emu hu abam ye emu bia kan hye be nto adakam mo da tani bia nyo se birensie ni mo watafo nti bo homoden yo akwaba ena nso masom we de yenkwa gina na yebua aba ne ko na wie ye no abrante Kofi Noah a ofiri mamponsuta dodo na afa na soroboa ene Eric Ewua amanse eba onu nsusu firi be kwai ahwe omode boy ni no abrante Kofi Noah wadwonso afa na furu so woso wontimi nkobiom enti ye de ahenche no ye de asoa amanse eba medamu ase se wotepe umayanko na meso metepe umayanko na wase wotepe umayanko na meso metepe Ebubenya tebe, ah.